Nokre premono enya atwo e wo SOMPA fie abusua bosumi e fra ne se bo ne de twatwo enenne ensam hodo ayense ntrofo wo mate ho mpentonkwa enya adagye atase de di aso nyina tie na ani wanso edi ne hwe no enne yedi di wonto ase premoto brekase ye free SOMPA 106.5 FM Accra shanonso se maba ansana bo se enantie na etimi atwa asu no na abotetia waka ho abusua ye ka ne sei no 2074 T74 ana ye twa ne tia de afre eyemi booster tete hodudo no na wo maye na aba efo kwan so se de beye na nipadua bia benya hoden enti unya nimfinhia dumienu di anko ho wafa afuro ma akoda no fo a onso ye nkamfo mawo nanso wono ma aka de etimi fa ne se brato se de beye na ombenya hoden papa wo kan enho awie multiple quest se yemfa dade ana asa grass ensi bo no so a wono betimi ayo ne yie asan ye apono ahodo a ubo wonsem ana eno ebia na wohu wani mu ana wobie awie Dr. Tafrija time heba oba patam no ekuta yimu malaria do tatahwe a yente ne hoja ene no na no ye ko do midwam no eje amanfo nsem bell beverage seka yen ho awie wode ne bella kwa ni squeeze no ena afi ne bell cola ne aka no aso yimu ene de kase no eba abusua die emofra ne di mampani nyina tafre tobie eye promosi dofo wo monkoda anuane a wode abadwa so e friend say yom vita eye nkoda aduane a eboa won ema de afedo opese wo firi sen papa na ne nkasa ye nso no ehote ema na hoden fofora wo betime ede akonti anyarwa ahodo nyina e watasefo asase so FD age atomo say ye eno na awie wo maso yemu na yede nsem no ba na efiri SOMPA fie 106.5 FM Accra no enam SOMPA headquarters asante manyina dia atum 93.1 yero asante ebo a Benedict ne dom no wono mafa ne dendende e de ma mansan e ho na SOMPA TV no wo 21st clinic e ho nso ne butuo ayiko 100.9 so age asante mamu ho a afi anso ho uduru bunu mu a na henkro ne yesunyaye aleji be kwa na abro sanum 98.9 SOMPA sunyane ahenkro doma 101.3 ena 101.1 no wo mo wo atwaye fam takwa ene na afa takra de 103.3 ebia na wotachima ibuno east afa na etie 106.1 FM ena 90.7 adishe won kransan so to ede apete Kingdom 106.1 ewo mankasi emfimfini mantemu www.somponline.com ensem ni nyina yewra prince ataboaten wabona boade akwakoto akwa benya bia kenkan Facebook no so ho yehia wadwenkyere ene wo nkanto so SOMPA 106.5 FM Accra ene YouTube SOMPA FM live awie sam no de di mo akotena obeti bi ne se Enfifi mantemare hosemu abeto dwa ene se aprosifo ensa ka bamu abia wadi enfihia no aduonu enum se wono ankasa ne nkanchima wone nete wakana no aduru achechefo bia wonom so awie enteteye asabre wonom hwanim se be post wonom a ye post wonom so ate wom ho agumantre so wamu kiremu se bosome mako edum yensa sika bi mai Deputy ranking member of parliament ya womono eba information and communication womo ho bom mu pa owura cha so redu wose DSTV a say Ghana ye ho ahenhan no kure bia nim afi kura na ye be kadebo wo DSTV ensemsem no emuno owura Kamaldeen Abdullahi en watutu bi amane Sam George wasekasa frama National Road Safety Authority influenso ede eye enhyehyemu a wanum ye from afi January busomeno ebesi August busomeno adehia enam akwanhia so ema wanti nananom ensedo krata bi tenten apie efirisunofo aboboa no wanum se bono mantamu sono titenani sade wa ba setina no na wo kan sembie no wo mo de ho krata aba na ye sanction ana ye den ye de ba Yeka say enkrata bi every NDC amanyuko no atena yaba eko ede ama tiana paga mrashebedwani a wo mu kiremu a
wo mepie mu animanimu ya ewo nkran ni nti ankrata no wo mode ama no ye de ho ama ne bo ebebre mu wo obi masumu nsem we na hwe ye de bedi wontoa so Afghanistan mainumu said yesese internet wanmu nyina yesi total blackout ni nyina efa Taliban fo a wanu makeka wom ho ene niema bi a wom so so ho no emu nsem na mawie ene afoforo eka ho ena wie nuanom baasa yaje nwa ne ye ba bia ma ase prometo brekase ye bo wo SOMPA fie AAA mine ejapi APAM DADAA ewie menemu nuamom ADWOA ASARE ena afi ABENA ADEPA KWOFIE Afe yenjibre ensem no enchemu ankasa enie awrehosem a beto dwa e won fifi mantemu ene se abamu abi a wadi emfihia no aduonu no 25 years edin e beto montene ene Kwame Whiskey na Kwame Whiskey ena akodi Kaswa of Akko District Police Command no ensem sanse womu esusu a wono ankasa ne nkanchima wone no etia abaiwa no edi emfihia no aduonu ba ko 21 years wono din a ebeto dwa ene Linda wo kiremu a wode awuduro amalinda anom amanato nanom ewo nsiedo amane bonu kiremu sa Linda ekosra Kwame ewo no akasa ni fi a watimu enano ya wada na Kwame eye aduane kama ema Linda edi yesede adofo wo mo ye no abribia no na wodi wie ye no obi anim de baaye wokoda Kwame mpaso a wansori bi made chiye wo mo hwe ya na ase ehuro ena efri Linda anumu ba wontumi enkasai wo mo de no kopie mu ewa ya sabie na Dr. Fochi mu se abaiwa no eyade se wahwere ne nkwa na mane no eba na omanfo bisa se no obi a one ne nkanchemate a wo mu kiremu kura wo mu wo akoda ya wadi emfie mienu 2 years akoda enti ADEPA na beba ama wo mu atimi etu na mo bi a etesa na wo mu kiremu se Kwame no wankasa ne kobo aprosifo amane se ade asini enti ye kasa yi wo mu ntimi hu se Kwame nankasa no na de awudo no fra aduane no ema abaiwa ni di ye ana bibi no wokodi ya ansana wo ba Kwame ho amasare hosemi akwakosi nana kwawo abekwe wono ena ye papa se number 1 hene wono kuro yanso eye abaiwa na wafiri mu no ne busuani prekope wo kire mu kakra e de kire nsemtwofo nangasa ma oba no aduane mu eden odi na odi wi na am say saasem no eden isi na minhwehwemu a mehu ni nyina ni se ne nwamo penin na okasa no kire me se no kura mpo na one me ofa ne ban ba ko awo ye ko yesi pa wa da fare nua no so ne ba oye Linda ya wewi nte ba ni se Linda ni se on wale bo ni bi hwehwemu a mehu no o so on wa ni bi ma boy na ngasa kafa Desmond oye wudu ma onome na nche okunu no mo ye ya na boy no ono owunu ayeden amba ntige na nkowa ya woda na bima fida anapana ko ha no so eku atwo nti obi a otesa no je se ono po krampo peso kunu mpo we na o na ono ku a ebe nti mi to me no dia ntwetwe ma na hu se ono anoku eni ayekoti esesie yi eye nana kwawo abekwe wono na ye papa se number 1 ohene wono kuro yanso ye busuani edima abaiwe yi a wahwe ne nkwa uba ye Facebook page no eso a ye de abrantie no ya prosifo akire no ena afei ababa wa no no nso ahwere ne nkwa no ye de wo mu mfonyini no egu ho no ma betimenya bi ahwe ohene ne kire mu se ye kasa yi abrantie no da so ewa prosifo akache ya nhwehwemu ekoso ewo nsem ni mu Yetwa ensam no eso e wonsam foforo mu adehye mu nsam ni akyerɛkyerɛfo wɔn mu ekabo mu kua wɔn mu ekasa yi wɔn mu eye collection of unpaid newly posted teachers na kyerɛ ye posti wɔn mu kora enkyɛi enti nka we die sɛ de wɔn mu atena fie wɔn mu wiewie suapo awodo a wɔn mu etena fie afei na kanyankopɔn ayɛ adom a ya posti wɔn mu no enka wɔse busumi bia na su wobɛte kolon na kietu aka na so no akyerɛkyerɛfo ekabo mu kua yi wɔn mu kyerɛ mu sɛ abosome mako
mako edu enemi yensanie aketua emaye wanum kirem se yemfa yafopan emfa nhyaben enti ne wanum te wom gumontene so ene de amno kasai wupiemu ewo sekra wanum obra sport ho ene wom abochenku ewo ho no mu a wanum akire entosukwa de akira ban afa Ministry of Finance so wanum ka kire wom sa bosu mako dum yensa de wadodo ewo se wanum timitua wanum ka ye kwahoma ne so ni ani amani boni opon checheku edi sansem yi mu nkomo sanse fiti anopa a wanum eti gumontene so wadi wanum achi a na ne kokko tuntum na edi ahim opon ma hey netwa ensem no so emayen na na opon checheku yo mo to asoma yen say you wanum hyase wa hene wo makodu hene edi enesi akire e wo demonstration ni mo SOMPA FM. Yeah, but you say she is a so I have say na eye ekuo mako baya mi nsa wo mu nyina ewo eye acheche edwumakuo no emu ebie a chese wo mu ede to eye aban eni empenifo enim echire mu se aye yie otume mako dumi nsa anamontuo a wo mu kudo mu ho efa eye cheche edwumakuo no no yenji omukampo na ntakusa ya mo bibi te allowance eno eya de bi aba be ha omuye pa ekwe bi edi eye collation of unpaid newly posted ena ape so no beye akoko bi a wo mo enso eka ho epie te eye quality of education ena ape so university graduates right any eye ni apen any apen so no so afọ wono ena wo hwe wo masua nsam so ena apen so no so afọ a wono ena wo hwe sikatam so eni omo eye no omani enche hu wo mo kire se kama te se kotuna me short agro wa hwe ya ede nkwada nyenye ena bebe timre ko a wo mo enkan so mu dimu po na be o mama sa niye no atimi abamu ekuo ni mpanefo ni bi ewo menche wa hanu si ye ni kan ni omunim komo na be ye ntoa ye nkomo twe no eto opani ye mo akwa papa prem to breka se so sompani o ha ani ntia echi popanyan enu eto yo me demo so Putin ya from me Eric da for ye convene ama college education for you put in 2024 kopiemu ewo asuye ya ye sikatam so ama wadi kampo krampo akọ eye mampani opepe mu bi say na obeti fa kan e dia fa eye mwana muntu yi Mr. ye posi September last year 2024 ya ye adwuma be sisa amre nya isika ye nuanom bi free university ayi posi omo November last year almost so ayedwuma mu nyam sika ye ne GS a oye employer no edi engita ho ye ne o ma betwen komo ye ne Ministry of Education so atwetwen komo mi nyina no angosi aga de omo kan se o ma ye de o betimi bia na akase Ministry of Finance every activity clearance now on the maye na o say I file answer na ye o ma timi atia ye ka let us say yemi abadi so ma me ka bibi tiawa so for mu gidi ana montu a motu ya de a edi mu aye bebrem ye gidi aka na montu aye tu tie e be ni aye papa de aye ti apo Jubilee House after ade ye petition ama president no ye tell say owu ye mo enim say ye president ye ka sa odie ye owu ye mo bo ne ebre e mu bi aye adwuma 1 year e mu bi say aye adwuma 9 months ye ni staff ayi limpo ne aka se be je sika enso de bia ye ko class me ko chila de owu ye mo bo e se agina Ministry of Finance ye ni say aba say so de ye beti asem papa about the end of this month president sabe ka fight ni sika we da say don't you mini aba se see ameka say akwa be de che no e no hwe sika sam so yera ampem e na woni e protest di omo ansana no ye ekitafo no ene wo ye omo tie no wo mo nkomo die twa mu tan en pakase e kasa okay nto penny kabibi kakra kire games na mo se atofo sem wa mo yes so mo ya clearance biem na mo tua ya ka finance education minister so want me ya hu hwe nti ya ma ya nimbre finance
finance minister until I say to force on boy no. Me I've worked for 13 good months. I have a family. My dad is sick for 3 years now. I'm the one who takes care of them. Because of that, I wrote a letter to my CS and I told him that look, I can't continue this thing. I have to go and work for myself. You need also answer like because you need to be a young to force and so but in I can't say a panacho, a Cassan answer a panacho or Batoya. And so we are also Ghanaians. You are called Ministry of Education, you are called EGS office. Like Nana say, they on it for months. You and see we a protesters nippy a bra SOMPA FM. I have bought a DT, am I a for Mamma? Mo yabeda se nana opon checheku yamani boni ewo enkran ne mpotamo na watu nkrai afri Kwame Nkrumah circle wa transport anim honom ebra akyerɛkyerɛfo a wanom ye posti womo abosume makomako edu emiensa yentua wonom eka na wonom etintosukoko akyerɛ aban a womo akyerɛ mu se womo do petition akoma deputy minister of finance Onenya Thomas Nyako Ampem wono ene so petition ne mo edema wonom nti yehwɛ de ebefiri hɔ aba eno so emunsam edebesomo ene yeda so agina mamere no SOMPA du mienu kase no na yede toa wo abusua wadwenkyere obetime de afa SOMPA 106.5 FM Accra Facebook o yebekenkan e de amawo afa ma yanko digital no mu yewura DSTV honkomo ye bobo ba na nsan ma so afo hwenkuta hodie so na nibre ni tiri ho atena se yese enya de obetena se wobetwa damage pa de ato DSTV fotiri so esanso okwa aman bi so a ye wo mutua ne yekume bi nenso oman Ghana mu ye de no so papa na eho wo mo yo ya ansa na wo mo beda ne kura de ama kana prasefo no ene wo mo atiti bi pa ewie ye no yewura Sam George e de aba beto so se decoder ne ye to a ye hwe Ghana de ne ye nto na ebi fira man foforo so titu ala tama mu ba a wo mo atete bo no so ne no ukokoto enu bi ubenya scramble channel nyaade a wo bi ekura beba na woto Ghana de na ebebo ama Ghana nso ayeyie ewo sikasema no boaboa mu na eno na deputy ranking member ewo parliament ho ya wo mo na information and communication committee no woda so bie owura cha so redu ese sade ye wura si abobo so ewo mo kyerɛkyerɛ wo mo ewo access banquet no 99 Ghana cedis nanso ye be pagya wo mo akwa akoduru 190 Ghana cedis asanya extra 19 channels e de aka ho afi wonom nso a eye subscribe ema compact no eno 380 ye tumu de amamo 570 abra wutu ya 380 no a na wanya bi wo ho nti wo mo kyerɛkyerɛ mu sei no asa eyada ya Ghana fo ani agye nanso ye wura cha asoro edu sei we ya danko da de adwuma no kure bi anim na Ghana fo afa kura ne ye betua e kai ni hode sade ye wo kyerɛ mu no ye nsa nkyerɛfo fa bi either we scrap the kind of taxes that we impose on multi-choice for if we decide to reduce the VAT from 15 to 7%. Of course, Ghanaians will enjoy the reduction in the value of the VAT. If we say we are making away with NHIS of 2.5%, of course, Ghanaians will enjoy. If we say we are just taking off the CST of 5%, the communications of 5%, Ghanaians will enjoy the value. Any ora Charles Redu, one deputy ranking member of Parliament Information and Communication Committee, no, also, and I watch church says, Sadia years a cancer, no, and yes, I net here. Na yedaswa wo DSTV ensem no emu na panyini nkita hodiebo fotina bedi etire ema New Patriotic Party NPP amanyoko no Kamaldeen Abdullahi en wono so atoto bie ede amane so afo hwe nkita hodie ene abafu nimde so Sam na te George se kamia kwa se owura no kasa ye ne dedodo wose Sam George DSTV nkomo iba yeyi anya bi kura Ghana for dodo no anu omo tanachi se woni multi choice Africa fo betimi akwa kodi nkomo na ade a na ehia wo mo potin no eye ebo no
se won betete so e de aba fom enso Sam George ko yeyi e de no wokoyeye wo mo anka se wo mo pe additional channels o wo so wonu sei wono se de na dwuma si fatie yi de bia wo tutu kwan ade a wonya wo DSTV so semfa so aye se bia live football match bi be koso e bi o ho behwe bi de aka na ne ma no ene de hwe cartoons ni ade ana se bia na yere ene bechima to bibi na aja no wahwe de ekoso wo ho no de aka ne nyina no e chese won fa nkobawo enti kotebo no so na wo ba na wo be ka se ye de channels ni bia ka ho basika kro no anu ana chese ade aga na fo so ma wo se kokoye no wan kwankoye no wo se we ne nya afutuo kese pa mfa mamanyofo no afi na mo ba no e ya kasa no do so dodo wo se kasa wo hoyi e mframa enti next time Sam George wo tu na mo bi etisa no a wo behwe ni ye. Let me always tell my brother Sam George, talk is cheap. Talk is very cheap. You can do all the talking, you can raise your muscles, do whatever, but trust me, people stand on the law. And you were lucky because the public were with you. So all you needed to do was to water the ground properly with the public. You didn't do that well. All you did was, I will take you up. We're going to do this. Last minute, sit down and tell us that, oh, your bouquet, when you pay 865 Ghana cedis, you are now going to enjoy more channels. My house, the best I get from is my kids watching cartoons or my wife watching Big Brother, whatever. Now, when you coming to tell me now that there are going to be more channels for me, I don't even know what channels you are talking about. Is that what we told you? We the subscribers. Is that what we told you wanted? So I think Sam George should actually bow his head down in shame. Eni Ekotie ye Deputy National Communications Director Emma NPP Amanyoko no Kamaldeen Abdullahi. Abosuba na meja epaye obofo aso ne de ne nam ho apaso nti DSTV nsam na ene aguso aye gine mu na upiemu ewo Afran Plains a wonam Afran Plains North emrahye bedwani ya wo ho wono oye kwantenkro enti ne independent MP na wono so de na no atumi na committee ya wonam ewo information and communication mo emrahye bedwafi no otua no onanyafo Wallace peli wono so akasa afa DSTV nsensemi mu ene wo kire mu se de aban any DSTV adwumako no epese wo mo kontiase apamase na ebetumi aboa abe o my Ghana ama yenso ye niam etumi atoto yi efa no se ye use DSTV no e wo man mu a wo so no de wagitum enti ne aban ne hihye ye bia wa yese woni DSTV adwumako no ekobia no ononya fa Sam not George say wan yire ni boot ni mu yiye na wan fa wo no nsisi baabi a wo so wo musie na no na betumi aboa enkakra se de na ye kire mu se Nigeria fo de bia ene wo musu kutase afia bia ubenya bi ni nyina no eye adehia ye wo Ghana m ha ne ye ne ye to adwuma anase ye ma adwuma e ma Nigeria fo ne nya bie na se ye nyina ye wo Ghana ha se ye pempenso ana nkro ne nyina ye adwen se de wo Ghana ha na no ne ye yusuo na panimfo ahye ho akwan atumi de ne ma gugu akwam ye mabo no atumi aye fofo lefo ama obi atumi ayusu bia eno no betumi aboa ama man no so atumi anyesika onanyafo Wallace pili ensemni. We all working through a progressive process of winning a win-win situation for all of us. And if pirating is a part of the problem, why not? Then we need to find a solution to it. And therefore, it is not multi-choices game to have kept or make an input into cramming down on the piracy, but rather it's in the interest of the country that the more subscribers in Ghana subscribe to multi-choice in Ghana, the more the revenue for multi-choice and the more taxes multi-choice will pay. Onyanyafo Wallace peli wono enim rahye e wa Afran Plains North na wono so ede na no ato DSTV nsem no said ye aban no beye beboa o my Ghana no won fa ne nansi form na onye ne na ban no enyesika ene sono ma no so akasa bi trotro a woda amanyoko na no yewura Justin Kodu Afrempon na wose enya hwe abusua na waba no ma ese wo che de nti a wo kan sa asem nyina ne se nense kama ese nkomo bi koso ewo manyimu a efa so no ho pa na eno nso sanka koye yeyi ena saafo ni ni so na amanyoko no mu a anka ne ebeka ne se wo maka na wa antie ne wa nenso sabia sese bomochichi efiri nso ase na wo bese wo se denche mawua ya na chinye bia ni ho esansa na denche mbekwa akoda no wo fa mu chichi na dafie so na yewura Justin Kodu Afrempon se enkomo bi koso yewura kwa mbafo abronye DC ya wo ye titire ne de mo so na manyoko ewo bono mantemu sade papa ni si kasa ne nsem bi no ma wo keka no sabia son sabia kudonto sempanimfu antwe aba anhwe ano
ebewie no na eba bebubu amanyukuo no kura asa atete na pansam enti wanya adagye atworo de kwa akoma asotwe badwaku a ewo wosona amanyukuom disciplinary committee no na sade ensam a wabiebie so no wo boss ni wo se de ha adwene se pani ba ko a wo yeso no ba na wo ye mpanimfo no bi no ono nso kura fa forms se wo betu franka honorable kan ohina Japan sade kwamba fo abro nyesi ke kansam de fa na ho ebewie no nsam na nyese bia egu ne ho finko na mom esan so kura eti ni nimude ne ni nyansa wo so uye no eto nkyɛn a wasan so kura de nsam bi no matoto general secretary so a wono obeka se ano kura ne bon na kampese ye hunu ba bia ye de fa hye ebio wasan so e de ato so se wo yi a wo kan nyina no ase ne nsam a wo ka no enya de a esisi ani se de wo se esisi se wo mo tenatena ho na eto so se ya adibu efre na adibu na efa amanyoko no ne banu a wo gina so no na pani di twitwi fom enti wone de aka ya wachoro ne krata mu de kwama discipline committee sade emra ne te na ebi fum a edi wo mo enhwe ni mu no enya saa sade beye na amanyoko no benya ne na so gina sanse bra wo mo wo mu no moja etu wo mo no e wo se wo mutimi enya nkabo mu na enu achi wo ya anokro koka ensem papa bigu Ghana fo asom na adoma ma 2028 sa twene sono no twene tia wo motimi atwene de nakọ Ghana ya banyu akese no ho ente sa de ebewie no ebetete awiewie pa yewura Justin Kodua Frempong ese sa de emra ne tie no embenimfo ma enye sada sa de be na yewura kwamba fo abronye ena efe afoforo bi wo akire kura wo mo nso be de etesa emra timi adi won na afoforo no de ayesua de Yedaswa ejina manyosemu ye free MPP amanyoko no mu na yakọ NDC emu na enkrata bi free National Secretariat wa amanyoko no mu aba ya sankrata no ekọ ediama ononyamfo ni Chema Bila Alamzi wono ene ye mrasebedweni emu manfo wochia na paga abato empeswa no eso na womo enkrata no mu de womu enie womo se womo ho no aba functional executive committee ye wo amanyoko no emu sanse womo hunu video bi a trendy ewa be fon kratobia ahodo eso a na ononyamfo yi wokotena studio se wo GH1 TV so ekokeka ensama ahodo bia na wo kiremu se wono wonte ase ne ebepere anase bebie kwan ama wo bi atutu na mo se wo ye thank you to eye mpanifo edamanyuku anono wo mo ye thank you to ewo sa constituency ho eye tia na paga ho na wo mu kiremu se sansam no ononyamfo no kokan ye ewo kasa vidie no eso no enya de se ene amanyuku NDC edi ne yi kura enti no esese wo wura na ba no wo beyi nsema hoduo bi nso ano enye no nko a wo mu ekiremu se wo kekan nsema hoduo bi nso a eyade a etia amanyuku no emra enti enne benade ya me ne wo kasei ebonu mienu pepepa wo mu hia ononyamfo ne Chema Bila Alamzi ewo party headquarters honom ewo Adabraka enkran ha 2:00 PM na waba beyi nsema hoduo bi ano na enkrata yi eye simple tie de wo mu anu mabɔ ne tofa no na wo mu kiremu se wei no enye amanyoko no nko a na ne nsacha ase o regional chairman NDC etifie puemantamu constituency chairman NDC Tiana Paga ena afa majority leader ewo mai emrahye bedwafie wo mu nyina ka ho bi no wo masanhye sa enkrata yi a ewia na omienu wo mu hia ononyamfo no ewo Adabraka no abeyi sansem no ano Abusia shano so se wutie premtober kase ewa sompa ohanisia echipo enum kasa fidie so na ye den sam no ewuramu ewo ekwaso jojomu ensemu National Road Safety Authority wanam ehyehyemu a wamode abeto montene abusia ani enyan na eye arehonso wanam ahyehyemu a efiti January buso no me no metre afiye mu opepon abosum ni besi osana August busuminim akwanhia hodo a esisi ewo yakwan eni yakwantempo so na wanom de ho ensem abayi wanom kiremu se eye enipa wanom eti nananom esiedo from January to August mu no wam hwehwemu ano enipa 1937 na enam road crash so ema woti nananom esiedo na sedie emu buye no etie eni wanom se wam reporter wanom gada ye ni nyina no efa eye sa between January to August no
akwanhyia hodo esi ye nyina ye 16,348 akwanhyia eye kaase eni moto a wanum edinya akwanhyia wo yakwan eni yakwantempo ho eso na sa 16,348 vehicle accidents no emubumu a wanum bubu ye no 10,957 adehye ena wanum epra ya na wanum pra no anu eden 10,957 adehye ena wanum pra ya na anu eden pa ena wamu so eti na nanom ensiedo se dem di kaka ye no 1,937 na cases pa one mutimi report ye akwanhia na esisi ye na emu 10,957 April na emu eden no wo mutimi ma posifo asote ye 9,626 na one muchire mu no ene wo se commercial vehicles no pa ena na edoso na afei every commercial vehicles na private vehicles no so na no so agina mu enti private vehicles no eche ankorankona ehyen no ebia private cars na ebia moto no ene de ekeka ho no wo muchem se no ne 6,647 akwanhia kwa January to August yo ena trotro ene wo mu a wo mu fa apasinyafo ne egumu no eno se 5,515 na moto ene pragiafo ene abobo yafo no so wo mu kire mu se 4,000 papa na openia wono oya acting director general ADEPA National Road Safety Authority eyo Owura Abraham Amareba wono ena enya abotre echeche ensemi mu nyina ewa abra deputy minister for transport onenya for dokas afotofi ekwasra adwumakuo no ena wanu mu nya abotre echeche sansemi mu nyina eche sanse eni enyan na anumu no eno Owura Amareba echire mu se enche wonom ede emra bi kwakopie mu wona hyebedwafia wonom behwe na wanu atumi agiatumu eno no road traffic regulations no ebia LI 2180 no na wanom atumi ahweye na wanom ade abegu montene enhyehyeye a eda akwanso jojo ho nsam no wanom atumi ayire mu bare esanse wohwemu a ena sei echina sei ade echina sei akwanhia no edoso dododo anyese wo kura no adaho ma na busua no adanda ne kaka se akwakwa kosi empanifo bo amane a wanom akire mu se wo mo sre mensini afa kurosini bedwa bia afei wo ene sensory anase mu befre wonom workshop bi ne atimi di wonom afa education mu kakra eno so betumi aboa ate akwanhia esisi bra no eso na enum na order eye deputy minister for road and transport no ase wo besra wonom nyamfo afotofi wada wonom ase eso wo so ba ye ebesra ekwanso jojo adwumakuo no so wonom so ba ya wo mo didi asi ato nanim ene eba ne sei ya setie bia ye de kai sanse IMF bosia yakwa akwaje no nipa ka ho ama ye betimi aye adwuma atua sa akai dodo na na eti nananom wonse bi na make say ura IMF a wo mo a ebehwe team no a eba behwe ye review no ho nsam no wo maba ama ye ura atoba force nkura di kan akwa koshia won Dr. Ruben Atoyan woni ne dom wo maba bedu na wo mo ba ye no wo monkomo nyina yese IMF bosia wo my Ghana ye ka ma ya jeje ho ebie no wo mo ba behwe enhyehye ya yayo ya egu apono so a ebedum aboama enema timi agina na afe ne tua no yetimi aye ne ntentem atua ne ye eno achi no se niema bi wo ho a ya awi a ema ne tua no beye bibie wo ho ana se emfaso foforo wo se enya no ye ntumi nya na ya ye ho nsakremu enti enne di animu yi wo mu nya adagye atenase na wo mu aye hwehwemu mapa ehunu de ehia edema sade beye na ye ho besamforo yen enti Dr. Johnson Esiama Pandit Governor Yoda Bank of Ghana no enhyemude woka ho sada na Dr. Zakaria Mumuni Deputy Finance Minister Yewra to ba force na bade akire wono nso ka ho Deputy Finance Minister Yewra Ampem Daako Ampen Thomas Nyako ene Chief Director Edema Ministry of Finance no Patrick Nomo ene afoforo ka ho wo mu nyina sanhyemudie wo mbehia bi na wo mo ahwe kwan ya ebefa so a 2.3 billion no de enya abadeda na mo ye hwe ani mo $360 million
eno nso beba beka ho ayere so a bosumi du mu enti ehon hyehyɛ ne de wose yawe a yensa betumi aka no ene na ama won mu hye enti yewura to ba forcing ene se wo ma wo akwa aba no wose bibi e de kire yensa ntwerofo se botae ntia Ruben Atoyan doctor wo mabanie. We all working through a progressive process of winning a win-win situation for all of us. And if pirating is a part of the problem, why not? Then we need to find a solution to it. And therefore, it is not multi-choices game to have kept or make an input into cramming down on the piracy, but rather it's in the interest of the country that the more subscribers in Ghana's ability to sustain fiscal discipline beyond the IMF deal is being closely monitored. If Ghana passes this review, it will receive about $360 million in October 2025. Ghana has so far received about $2.3 billion under the extended credit facility. Meanwhile, Ghana's engagement with the IMF has entered a pivotal phase as Finance Minister Dr. Kasel Atuforsin on Monday officially welcomed the funds mission team to commence the fifth review of the program. Dr. Forsin highlighted Ghana's economic journey so far in 2025. Eno yewura to ba Forsin bra wo hie adom no ema wo mo akwaba ene enhyehyɛ ntia wo mo baaye no ena na wo boso yi. Wo ensemfo from no Omampani John Dramani Mahama Tunsa dia Fresh Civil Society nyumaku ahodo bi e wona tena ye kese mo se wo momre no obi a emfa na adwene emrenfa enhyehya ahodo ne ye kwan a wo mbetimi e de egu akwam se de be ya galamsey ya e koso wo Ghana hanum se wo mbehye no wo mape eho pomesibre na nyame ya dom a efiada October ne de toso miensa wa fia emu en wo mo ahyehye saa enhyiamu no awia Premtobre na womo edi ahyehye so enti aban mu mpenifo hodo ene civil society womo didi anim na no ye hye nim se obia ebekwa kopie mu ewo sa nhyiamudie no ase nyame ya domo a efiada na wo hye enkrate ya womo de bae na Dr. Callistus Mahama ya wo ye churchofo ewo mampeni atenaye na wo churchro edi mampanyini wono ena nensa ehye sa enkrate yi ase na womu echiremu se enkomo no a womo kwa akodi no eno na nya afa ni ye kwa takata niema bi so akọ hyehyehye niema bi ntuma se galamsey no ade we na esese ye ne betu ase a se enya de korapo se eye de be ya aban ne de na eno na beboa Ghana fo nko ade a omampani echemu se apono no abue se obi biara o wadwenkyire bi sa no wo betimi de abasan se se a wo hwe yen sase ye nsuwa kwaye ahodo mu a galamsey no asai niema na babie edu no so de enya de se esese ye defe galamsey asam no kora esese ye ka no se de tie se de be ya aban no so betimi eden hyehye pa egu akwamu na afei no wo mu etu ase wo galamsey ensemwa Brim Central MCU so ana akeka ne hoyi na wasisese ne de nani abrepa eche krodom wase wo pie mu pa e wo Brim nsutade ne mu a e wa achemoda na abusua wanum se eye not kra na ne sa afra se kra de na amafo di agro wonjuo nim se wanum se kokko hwa de wo hu suo ne kala se ye yellow se ye green se ye red se ye ntwoma wo hu enti se wanu akasa ene ne mpanimfo ete wo mu gumu e kokko che eye galamseyfo yi bia wanum timi chiri bie ebi nso de so wo mu dware nsuo no wanum chen fish ayi pata ya wadan suom bota prapra no wano na esene no na wano so amoche excavator baako edeka ho na afi ya ho pempena de wano wie ya wo amko site foforo so na no so amakwachi bi sa excavator no amoche che sa makomako nsia a na ne nyina ewo Brim sutade no mu ewa achemoda na onyonya for Solomon kusibra ko ene SOMPA kase ye twetwe nkomo ne amane boni kwabna nya ko twetwe nkomo no ene wo kire mu sei wo pie mu Ghana Water Company Limited a one water treatment plant ya sopra nsuo de ma achemoda de hye akwatia na afa winiba no wam se hwanso ya critical papa esanse nsuo no asai entinu se ansa na Ghana Water Company Limited be treat nsuo no ama na atumi aya kama ani ate ama atumi aya kama ama de hye na anom no na esai machine no ana se plant no entin se ni de wanum de si a wam so di twa ebra
Owura Solomon echensemo yamani boni kwabna nya akonto bi mane mo site wona yenuanom minus ya wa obi hu se nyesa akwana na fa so a se bi tu from agudie ya can several times say there are certain meters say so move away from the river na afi nso no adwuma no mo ya wie so mo kata so na mine e bensu hu kwa den say yes so ba be amoko nyina mo amudi hu adanse say be bi eni ho a omo ye reclamation na say amana no mutu ano makata so ene ya de ba ko na mo ankasa mo ko hu say do na so bensu no and again omo ye mine no bi eni ho a say be otu ateku na say sempo ama assembly no say yemfanye impuntu enu nti no yentimi nhwe ha sa na nkofo say be emefa ye japade emfri krum ha no say nkobre komuntu ahwe ma assembly no omo wie nso a ye japade so omo bo ho ban na say omo ye reclamation nso omo ye yentimi ntina ho na ye nhwe ha sa em say ye de kokobo na di kan ma omo a edu ebra say ye back and west with action eno na ya shase enti and omo ko ye omo agigigi control box ni bi unfortunately no na ye ni low bed ana say car itimide machines no isisi so no na ye ni bi enti hu say control board no de utu adwuma no omo ntumi nya den omo ntumi nya eno nti ye o ha to control box no in our next exercise no ye be very ruthless with regards to this fight against Galamsey. Openi a wakasa ye mesni aban krachi ya wasumade a wonom ewo Brim Central abato empesua so onenya for Solomon kusi brakon abusua ye gina no so na fe ya kire o se kase a ye de to awei enam obi so na dama na yetimi so na betia ye hunu badwam awie na ase bi wo ha ye mfama time heba Mr. Dr. Tafirija time no malaria do tatahwe wodwa so a ye di ho adanse de amada sano no wonu mato wuntimi ne di wo honamu eye o ya time heba Mr. ene adura ye bekamfo de amawo eno achi wanonom awie na malaria na ase etuo no bo ho ban se de be na yade foforo bia wontimi ma wa akwan mu time heba Mr. no a make say e wodwa so na eyema nipa bibire bia 0244 417 669 0244 417 669 woma homa hwehwe won na wonsanka womo enupei na no bra yekobo odwa ewo egwe costo enim ho domi obi baas no na bi busa se na dankese na mopaja besi wo no mo di na ahenha na yeso ye dakoro fiada no a multiple quest for ene si sa dan no na wasemenka nkyerɛw ebia na ye stage na apese wo hyehye abontensenka crusade na mopese yen hyehye mo canopy papa bi mamwo no ya na wato nsafre multiple quest wate na wono ne de say PVC ne hyehye UPVC asa na make aluminium ni nyina wono moyo enti an wa hye no so ne repairs apono no automated doors wo mo na eyo ne yie enti ya na wa hye no nso na wo mo eka ye hwen tontina 74 T74 ni de ne tetewo dudu anne ya dada so abefo kwan so na ya yo se adasa benom anya ahoden ama wo mo kra FD age atom se ye na wo mo ablend DHC e de afra enti ne ho de no e wo soro papa ebia na e yo kan shi drag lane ho enye na Kumase Ashtown Kolinak Heba unya bi 0246073498 ya na wafre ho na wone empenimfo akasa Bell Beverages ema addition no bere wo ma no say yes 7 star no ana Bell Cola na Bell Malt squeeze na wo mo de so yasene sa da no na wa bi provision store ana mo amotonto nso ne drinks no Bell de ne ya na ye na eno nso no eno na refresh Ghanaians one sip at a time no ena ne nso no nso de e greater good ente mekamfo edema obi bia wotie yen mofra no nti ene ye daache na ye daache ne beye fa enkoda no wo mu nuane a wo mbedi ne sabre ebetimi ama na adwe no adiyie na wotimi asua de papa de abo o man ne daache wanya didi papa na oye ma norishia se tebia wontimi nwena adwe mpa ma o man no ene nti na promasi dofo wo ma akwa yom vita mofra aduane ede aba enti we mreki wom asikire wom na sade yesi afrafra no de ohia ne wonsu ohia ado beboto no utimi de nsu onwunu kura ayo ewo ba bia nutrients na ye mumma zinc wom ayon wom calcium e man koda no nkasa mu ye den ne nyina aye mumma ene nti hye no nso na sa yom vita yi woto na wudi je obi se won tete ma koda no a ya fa biribi to ho ana afa camera si ne so ente sa won kwamra no ono atete adi fa na koda no kakra bi no wodi ye
enam ne de ne papa ayonti FDA agye atom say ye na eyema nipa bibiribi a mofra no aduane ene no wo mo adama ma ye na ye hutia wamra ye ba ye call office of Yewura Boache Chremantin Ejako die na asie eye sompa kase so ene ye betimi abo ede ato awo to me training oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediania eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni foswini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo hodo bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yinkrato yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagim. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ane wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me kase me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betuako. FDA agi ejadi enkratu yi atu Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pan wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spintex bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi ejedi nkratoe yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa busuan ye mo akwaba e de ba dumienu kase wo SOMPA 106.5 FM ne nkrabata hodo a utie firi su nyina na mewura
United Nations wo General Assembly wo mo call ye mpanimfo ekokohye na mpanin kasa wo kan ye no ekire nkomo a apiepia aba na sesia ekrata ekuram ya sesia na wo mutintinya aba abonte asompa eti ho de ama no efri office of Boache Tremantin Ejakon PO Box 3 Oduma Sekrobo na wo chese we de eye wo som adwuma no a sompa no na wo fa to no ho so o say a call to duty national chairmanship na watro ne tententen aboni nyina tofa de atokrata so na wacha se nyamedom na empanimfo a wosona manyokom wono mu bie kwa to ho se wo mo enkofa forms o me contest se titene ni ema manyoko no a wobekọ na de ntia wobekọ na ansa na wo sisa agina yi wodi kan na busua emu mpanimfo abusua kumu ni nyina ade ahia di nkomo di kasasie wo magye atum se na adwena wafa no eye ewie no amana nso ho wono mo nso eta nachi ewa amanyosemu one saafo no nso akasa afi wo mo a ewo nchen kura a wo mo nso hunu se wo ye manyoni na ni dibra wo die nyina nso no ya na eso saafo nani wone wo mo akasa na ewie ye no ni nyina ka obenkrum se ni nsusu ye wo susu no eye nti wontu anamon nti anamon wo tuo ni se nyamedom yen na adechia sonomma no empanimfo bie kwanto ho se wo ma pese pre titina akonwa no mra wono owura aboa chekere mante Ejakon wo beko bi nene na afoforo ebusa se flag bearership no wantwe ne ti ana anoma bi na abohwerema ede agu na som na ne nyina na yesompa na abie so ede ama wo aboa chekere mante Ejakon wodnensa ahyase yebebo so ede ama odaachen kase ebom ya APA na no UN General Assembly mampanin John Mahama ekokasa ya wonya kokoduro kasa kire se de aborofo no ye bibiman na daachen bi eni akire abiman besore agina afa ne tampa afira nti aburokire be ye na wiase nyina be ye na bibiman ka ho a enya de betimi agina nti wo mo agina wo mo nwene ho mienu eno na kane UN Senior Governor Advisor Professor Ajimandua ese kwan ya papa ne nya kokoduro sikasa ye no wonhunu bi da nemo wakaka na dwena ansa na Ghana ye benya ye fa ahodie na nkomo etesa no ekoso bra ndenyere ene Dr. Nkrumah wo mokọ abruchiri. So when you tackle the issue of immigration, the way the Western countries are treating Africans in particular, the way the international financial agencies are simply exploiting us, and many others that he raised. So in a nutshell, for me, it was the boldest speech I've heard from an African leader in a very, very long time, and I was very pleased. Wasn't any aje ho pa na ewie ye no Dr. Edwin Alfred wono nso eka ho de na nso Dr. Ibin Chambers wono se eba African Union representative silencing the Gansa wono enetua no wo che mampani asama wo kan ye no nyanyin. And then, of course, he talked, as you know, about the geopolitical context, the decline of multilateralism at a time when some will say we need it most, and also the wars going on, and other challenges, climate, migration. So it was a very comprehensive speech, long enough to cover all the bases, but short enough to keep everyone really interested in what he was saying. Eno Dr. Ibin Chambers nso ne dia wode to so ene no Yetwa kasiebono eso ewo ensenfoforo emu na beto dwase ekwan ya efree Salaga ekosi Kpandai ekasa nkrotuo mienu awodo bom no ensu kese bia tobe nanu kona nsantamu ne die nam so ema ekwan no sesi a atete apansam kra ewo mentifido mantem honom na ama akoniaba ho nsem so ayeden ede ama womo a womu yusu sa akwan awodo mienu no na mabuna ewo empotam ho eno de efre ko ediama mrase bedweni a o Salaga South abato mpeso so onunyamfo Hajia Zuwera se woni aban enkambomuwe na enimanimu ya ekwan no wo mu besiesie nyesa paade a wo mu ho bekire wo mu pa.
Idi me free kumundi a me ko salaga enti e be dura no o ma paja moto no ye krampo untimi ntwa nsuo na na o ma afa e di atwa nsuo no nti kwa na asai nti nke be sra mmoa afra ben oni mpanimfo se nko mboaye enye sa ye nioma na aka entimi mfa nkwadwa esra omo mboaye enu no de menim empim ne din enti bandae na me free mpanimfo nyina cho ekwe na asai kra ka motos entimi si se aban ansora mboaye ekwe no ye business esai ye form esai ye duani adobaye entimi fa nko market bio enti obai mboaye na entimi ensese kono na ye dwuma ntimi nkonkan pandai to salaga coin and once na ejina afei ya block eni miside because sa bridge enti businessmen ni wona tukwa nyina ye be choki wa eni na ye be bio enso na agi kwa no ye ntimi nko ye ba sin kwa ye ntimi nko mo ba hwe so na mo ya kwa no ma anya sa ye ntimi ntwom nko ba bi de ye kwa no bio me firi katanga me kwa mbewu eni awudo ye yekotie ye eyi omanfo bi a ewo salaga ena fake pandai ena wo mde adesrede eto mrashe bedwani a owo Salaga South honum animu. European Union Ambassador ya wono owo Ghana ha His Excellency Runes Kimbach ena wakasei wase nimfinhia enan ya wono wo baba ye ambassador to Ghana every European Union no wo ka kire Ghana mpanifo ne Ghana de hye nyina se ne homodin bi a wo beboa eno so betumi aboa ama European Union ade hye betumi aba invest e wo Ghana mo ama Ghana so etumi afa ntempe fra no. Europe used to be a cooperation partner promoting its values and principles. Now this has extended to interest also. Fortunately, many interests are coinciding those of Ghana. What I want to do during my 4 years here is to make Ghana more attractive for investment, for direct investments, for private sector, for development institutions, but also for international financial institutions to bring their money to Ghana, help develop the infrastructure, to help develop the sustainability. Ne krokro mu no na His Excellency Runes Kimbach atwe mu se upiemu wa bibre atoye afemu a kame se Ghana mpanifo abo wo ho modene wo bambo mu ensemu yetimi agina yipa. The EU has a number of instruments in this respect. We have our traditional cooperation, which is probably the most important one, supporting also security and defense. We have the Security and Defense Initiative, which is ongoing for Ghana. And we are in the process of establishing a partnership also in security and defense. We have delivered already, which is quite unusual for us, significant amounts of military equipment to Ghana. And we want Ghana to remain not only an island of peace, but a stabilizing factor in the Sahel region, which is characterized by a lot of instability, by many actors, not all of them being well intended, of course, and it's a difficult task. But we need to keep Ghana, this island of peace. Runes Kimbach European Union Ambassador to Ghana and also Edenesem Etudwai na ebusuan ye fakase no enko wiemu ewo obi emansumu na sem ho ene beto emontene se upiemu ewo Afghanistan na empanimfo a wanmu efri United States of America omoma mpanin no opese wokobo pampim bi ewo mpotem ho a kanene na ewo hodada ya na wonum eyefri ho na anumu na Taliban fo yi ema wo homene so se debida wonum ntiase yesan se wonum hwese de Donald Trump de wotumi ya ne niema na hweyi na watimi afri wanmu awura enti no Taliban fo no so ama wo hom no so pa enya asam ketewa na anumu na internet watchdog net blog fo enra wonum de beto montene se ni de se de Taliban fo no aka wo mo ho e wo Afghanistan potamunti wonum network semu nyina total blackout enya asam ketewa wo Afghanistan potamun ko ade a wuntumi ene obi ni tetefon so nkomo wuntumi send message nkomo obi a wuntumi nya hwe ade hia wonum say best 43 million people and wamo Afghanistan and say wamu ntumi no bia ninkita ho na wamu kire mu say upiemu wo India one capital day here 2019 no na niema bi asisi ya na ebi mususu se bi asede wanom epese wamu so etimi be bochie mu e wade hye mo Afghanistan ko etimi ebe fa wanom enumom no ne nyina mu no na ja wanom hwehwe mu a ensumpo no sede na watwe ba akonim na beto odwakora se enuti na Donald Trump okura yese sede ye kona hwe adehifo no
no ebaba bebo awuram e Afghanistan ti enka be ya anko no wonfa sa ne troop no e mebo pampim e ho a wonom so wo mpene a enam so ama Taliban fo so ama wo homne so yi ne nyina mu no empanimfo se da bida entine de dahifo no pese wo mo ye no 2019 e na sha se besi sabre wo mo nyintumu entine Taliban fo na wo mama wo homne so no ne nyina aka ho na se network nsam no aya basa entine ka be ya empanimfo hwe na wonom empanimfo masibran fa ma wo mo nya sade a se wuti kurom na onya network mfa ni nkomo entim send text message de e ha adwen ye nyina yeso na pram to brekase ya ye de so free SOMPA 106.5 FM ye mu ni kom se pen abusua fei an wase wafidi a ensem a ye didi wontua no ebi ene se ye konfifi mantemu se abrante bi a wadi mfihia no aduru no 25 years aprosifo nsa kan wo mususu se wama onu ankasa ne nkanchima awuduru. Coalition of unpaid newly posted teachers and so one of my kubes and miensan womka womubo se abosume makumako dumi ensen yentua wanmuka enti Kwame Nkrumah circle or brass sport anim ho wamo etintesu kwakwa womedo petition no ekoma deputy minister of finance na no ponchechiku edimunche musum yen ene afoforo ena awie promasidofo ede yom vita eso yasene se yeman kwadaa no aduane ye bema wo mo da ache nyine yi na obenya pomodempa Tam heba Mr. Nso ede ne malaria dru tam heba no ne Mr. no na fe ne heba Mr. ne capsule so kan yen ho multiple questions say wo mo de dade ne grass esi abo ene brace so emeye yie wono nso kuta yemu ena de obi a pese wo de to ne ba ene nti wo mo atwa ne tia tontina 74 dudu a eboa adasa wono nso kuta yemu bell beverages fo anye yemu wo mo so yemu na wie ye betro kase no efiri SOMPA 106.5 FM Accra na efa santimamu efa toye efa abono ene nepuye efa internet no so na adamfopa radio France abrochimamu wono nso fa bie mfimfini mantamu wo nso ekofa free kingdom 106.1 FM ewie wakenkan fo no triple A mine ejapia APAM DADAA mene menuamo ADWOA ASARE enafi ABENA bedu ADEPA KWOFIE ebusia yadase mobro wasem ayobiasem is up next. To me training oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a aye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa mawobano apomodin free ni mofrase Janvita gumo hodo bebre Janvita, a delicious way to grow. FDA